ebu musuo abasa so ye sa wo catfish so ye den e wo honom ye wo ducks so a omo it so ye den e wo honom ye wo guinea fowl which is a confirm eso ye ton bi ni aton ni nkosua ni so ebi nti modern mo wo wen ebu musuo abasa so nto nipa bia mo ne ho modern wi nantwie ene nantwie kese ya wogina ho metima ton 50,000 nantwie kese o metima ton bi 40,000 o ton a wanya sika kakra ye den agukutokom ebeboa Ghana ban kra Ghana ban de buy it planting for food and job sen kan yen asofofo no nka ye de ho hyemu ne ye kire ensore ma no any youth na enkatimi mo bo mo ho modern enye sika nko na ebia okoya aban adwuma wo benyam afuo sika wo mu pam na ye nye den ye nim metima kofa nantwie 4,000 2 years later no metima ton 50,000 to 30,000 menya a lot of profit nti afuo ye sika wo mu nti planting for food and job na government ne dia aba no se yen asofofo no ye sum say ye best ka ensoroma na gudem aye prekete prakata ne no mo bompa ye no ye betimi yi 1 week ye si wo de aye farms ebeboa oman na aduane bebam hwe ntosi kra ye kra efiri obi man so ne ye de aba nti si ya na nkrofo no kasema ye mefa ntosi biema ede na ye bedi nti no obi amfa ne ho enhye farming yem na emfa yedie ne nkoso onye den emmere ye ne adifo no so na mo hye den mo a mo mpadwuma no onye adwuma Bible kwambo say modern mo ebu musuo abasa so Bible say osoro boa de oboa ne ho wo boa wo ho an nyame ye den eboa nti say yedua hwe ensu atoto asase wo honom yebetimi adua bro mo bai wo say de mabro na ye den aye kama enche bi abro so dua enche within 3 months peno na abro na ye den aye ready na wo ba be ye den wo ba betwa nti modern mo wo hoin ebu musu abasa so nti no adifo no obi amo ne ho modern na Ghana youth na eba no mama ye mfa ye ho enhye farm aye da bia meka kro ebe develop kese a eye farming kro ma ye ho beto ye eye farming because no bra ye bre nyina eye duane ena duane so no demand ne wo soro kuro ebe fa ne ntoma papa frɛ a eye duane nti obi afa ne ho enhye farming mu na ebe boa ama ne matimi aye den adane ama obi bia